asasi so emenije Sompa FM Sompa TV market yapo Sompa de emenije Dichimwa fidie neto Sompa FM and TV Nebema wenije Eni aketiapa Nebema wenije o Sabra boy mo dajini Be natural sunu die unya Nebema wenije Naketiapa so kamu Ema aketiapa Papa wafidie neto Sompa FM and TV Why Yasin Sompa mani jeni akati apana unu wada Sompa de asitine imuno ema akati apa Ye no mai munsama kudie munsama kasebo Biti samni ejasu semnyina Sompa de abama Sompa FM Emma Katiapa, Sompa TV, Emmanije, Sompa TV, Emmanije. Ato Ghana mai adehye mamunyina muaha Sompa 106.5 Area prompto brakase bo abra na asoyi Shanen sonsansa modo ya yede bra munyina no awafa Sompa yofidikase a ewo asante mantamu 93.1 Efron mayiko befa bi 100.9 kumase Adamfo radio Paris France abrochme mutakwa Aya Sompa 101.1 Wokwata kradia aya 103.3 Techiman 106.1 and Afisunyane 98.9 Amaru Fisa Sompa Kranza 90.7 Yedem Domaya 101.3 and Afimankasim Kingdom Wamada Romanti ye Fabi awa 106.1 Decoda no Sunitunin Radio Nyanani Yanemu aya Sompa FMO Afayadom Live Wokwa Facebook no so asachi aya Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra and Samudu nyina no yabon bede www.sompaonline.com Sompa benye benwa kinkan ana Samudu ya yede eba no they don't try no wankasa ne yeba sanimo no and yede makote no ebini say Galamsey situo ya aban no edinsi akantam so pese wotuo nam so wa page na tukuo se wonto wana mo na busia de free mo ba e wo hwedie mo no emu ensem na ewrem ne modu obeti mu nsem na e was asem korea ho Bureau of Public Safety BPS wo so tron krata de akoma post sahene ese ni menim ya mrahye bedwani yo wesu tifi north wonche no ania was asem korea ho no IGP and so Anam Ghana Police Service 1 month aso de krata epiedwa what was say as Stephen North mrahye bedwani nei wato nsafra no a obehye nhwemu ase wodi wani kiremu Kwame Nkrumah suapo ni mu a penyipa ya UTAG wada woman no se president wakasa ewo anamotuo ya ban etu ewo Galamsey ho no Honorable Emmanuel Kofi amabo aso de atodwa se aban no ede nhyehyeye eba begu akoma ebeboa amabambo adwumaifo no wo mo behye mukina sani ebe no ma Ghana homasua be kwankan nti osofo ya osho ma homasua mu nsam so de aba wase abanda da no no ma washase wanwie nyina wo homasua mu no aban rebeto aso etu akasa ewo tempani mansemo ekwawie akire no immigration officers mienu wo ho akawie emunsem obete yebekwa asantemantem ama ye ne yensem twani Kwame redu atwetwe nkobo e de afri manhia de nyina ne se dadi lumba wo ya o manhia kasa sanso an yebekwa Prisia Hunivali
abato ampeso so ewatoye mantemu na electoral areas no coordinators ahodo binum de aba sie roba omia eno mutanichi asate mantemu mrashebedwafo ya wonum so kyerem MPP amanyoko ni dimo omo kyerɛ so mu nua baako na no akoyi nika watwe won ho e de afiri nsɛm ne ho Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia nso kyerɛ sɛ wo amanyo sɛm no mo enye sɛ bia oba bedi sike bi no mom oba bɛboa ama obia ho atɔ no ebeka wonum ho ne yaboabo ne nyina no a yada baba so mo na fei yabom na yakɔ Tanzania man mu ɛwɔ nso so de afiri wo ba no ano ɛden wɔn nsema hodo pi no a ana awiabrɛ asomfo banu yaboabo no se ho konwa na nyumakuo bi adaroma wɔmode ɛbesom Akosua Agyeiwaa akɔde boaten anemedin mene Oheneyere mame akua yeboa asiama bronya ɛna afei Obaapa nana yakɛtre Abusiafo afen sebne mo entremu ne yentumri kantente ne efe ye ne ntremu wa homa no so na ye ne yewura Mahmoud Kabari etwetwe enkomo eba soafo ya wonom so ehwe yensa sinimu adododode so a kasamafo no waka ho ebi na ne nyina damu amane bo no ene se ahafomantam ne mu ena enru achi memende ya asem bi esi wa galamse ya mpanyimfo enso adinsi akantam se wotimi abra sebe ya yensu yensa se ahodo ene ne pa ahodo ya bodbode bo ade wodedum amagane ya de bo ye ho bra no enam galamse so yesai no ni titru ne yensu no watimi akon ade age no amanchirima ba beto so no na mo so mpanyimfo panyi kwankyerefo ya wotua no director eka ho bi ene ne mrantie ewie mu ewo eyehwidie bo ne mpotemo na broni kromo ekwowie chese wo kwakoye operation na wonum di nsamone de asa no watimi abra wondwumedie na se ekwowie kire no se de mrahebedwafo aba begina mu ama wonum yekobre won so aye sompafe wonum boa ama ya bra galamse no wonankasa ene wayo hwanum akone okohunu suo ewo atifi no aba na afo abibisa se hwan ene hunu no yenkwa homa no so ne ye yewura Kabori enkotwetwe eho enkomo wadaroma woti enko a yenua be ma yemo akwa aba o Abru bidiaba yewura Kabori mpacho ho na muti sei adom pompa bo yesu ka ho yesu kakaka we di asani amisika ye na wonso minim se wati bie panyi si ye kobre wa ye nso ampafen ma panyi John Dramani Mahama gonje ni de she kronkro ti jata woma so pray we di oba ye wedin si akantam se ne brenate ye mfinhia naipe na so be ma be ye bi na ho odin bia ne tumi bia da Ghana fo anya rehemu di ama no wo behwe se mfie nan ne beso na galamse yentu ase kura ne ya bra no ne titru yensu wansuwa ne nsase kwa yemu de ne de bembe kwa ho no ena yakote ya director mu a ya wotua namos operation no wane ne mrante ekọ eye broni krom hwidie mu potam wo makohu se bibi se ekoso afa de mrahebedwafo ena atiase animu a wobeje kon na kon asemu imati asen ena muso musiso mu amena wase awie mama baso duma so amudi mamentia Sompa tiefo nyina wono ajebre na adaje ne yedi dwumadi awie enokre se enano okonkese ayesai etia illegal mining garamse yama mining nyina so te se yabubu omino to mantembe so 7 endemic regions is sa mi ayenso ina garamse ya chetese bako ene ahafumantem na no memenda penin kwanjere for that manai musano ne mrantie bi yes omako ahafu all in the name of some my stakeholder na ya kwampa ese ba ko for nchire danfo nti damos na nano ne ade be kantoma siani na gada sei etuase eno na omako mbro ni krum omuhu se asemu ayekodi hu nkomo ebi na ekoso wa hai nti se ebo trakula that say it defeats the purpose of omuhu jeneno to mudna ayo operation FA ya omo na sa gadam se no omo ayire omo nyema omo didi omo duma ne ade nyina sisi na se de adwuma di ne te no se nko na yo operation sa no
who be here said the nearby police station or Domoko. Not said them rano send you throw one on some process na further investigation we make here a general so do Omako court. We only also do Omako Fidium. Yeah, Fidium Rantier. In an say there. Ura Zakaria. Exercise the energy and then in your Kwame Alessa. Now, it can be cool owners of the site. Menti say, you momo. Omolori, Range Rover Bako, Toyota RAV4 Bako, informa de momo, and near my who do be a G and yes, I dear Mompene, and Asura for import. Separate to Mammy Chukakra, Emma, we are seeing Tiaseka crab by ya. More demands ABT na fe zungu penio ono ada ne ka beboa ya etini evacuate asrafo iba Kenya se eye Newmont aso ye asana etini yomo flow enti nya ba ote ya enokre na migidi se we so na bia ni de si wo fidie mi ene emre bi atwam de si wo de njira oboase said you see picture was in Ghana and she every BM film. Ghana yam family and film. I was away, Ubi also the cassette here, said the Indian cassette here. Now, if you move, see us here. And me, one was actually, or no, one jump on one more mamma was about saying in a buy. It's in now, so, sir. Yera Kabori, Mayana Sena, Yen Tua Sum Free Hasebusia. What the Abra Facebook Sompa 106.5 FM Accra so YouTube no Sompa FM live na ebeshebi ira kabaru ada romo sania ye kasafoni eso ye hwe apawa video yi ye di etwa onmonyafo Ebeneza Kwaku Ado ya wono eye Esutifi North Mashebedwani ya de yakoso ne nyina no ye nti ya yatene se wono na huri gina animu se wo munya mrante kwa watchre se namosfo ekwachi wonom e wo site wo ka se nkempo na mna na watu no won sanka nwumo o museji so mo from boss ansa no ma yo mo frɛ ya afa the national security operator abemu afa krampon susu a MP no so asa besi animu se yewura Collins Dawudampo na asoma no se wo mra no meka nche mo so munya mrante no asem we se mate na mate akwan ben e na mo pesa mo fa so dedikai baso ya ehwe for my good YouTube so same see no yam prayer home pentem na ensi ginaye ye bitima aboa me nyina ye si ginaye ye ginaye pa ana se be hwehwe mu sonko na ye hunu asam no poma sibransa sabe ojo no monyamfo Collins Dawda Oba parliamentary committee in charge of mines and a year ono na ranking mem anaze oye bo chairman na odano nti mitimi nyina apaso enka se de eka fa no ho no nokre na mitimi nyina apaso nka se de eka fa no ho no nokre se betima sisa agina ya na gisem hwehwe mo suru nko bia ye den akoso am ye hu no puma sibre sebe yese di ogina nka na emu no ono no on 2010 nka na ewo bia ye kro no a yana na asem wato yen na ye pay hu atitimu do obi gina ba bi kan ne ade no ye bete no se atesem aftermath but what you say nti ye free way no de wo titibi no ye so atitibi mfonye na chire kura asa na ehunu nipa bi a omo wo mfonye ni ade anonti na minister say yenye full scale investigation into the matter na obi bia ye complacent or if you find culpable to this issue no sabi no de nya dia ye defa de ba meneka say e betwe na bo so be yire na kwa ye de ba family kwa so na yes na ho ma fo frank ye ja okwane Rakabore na ye bisa se ye gidi se wo mo ko ye no wo mo ho antimi entiti bia bisa wo hwe sumsum ana ye sunsum wo mo ne ade na bie mo so ma beka mwakache ama emu ama ne bono mwati ana what in inframed he said so yaman bofo kra wo a woto yenkrai obeno ka said the namoso mpenifo ekọ ho nyina na adwumafo ekọ ho nyina no asan ababedro mu base asundwem ede ya ese
the opata for jaba we the only pata for wanga sana na original to kwede nim ti o manche ne mabo ne bi ho a bi mu hu titi kakra ne ade occupational hazard na mosfo no sa no mu hu no dem mu no hwehwe mu no esi fom a abo am ye hu wo mu a we ni na no mu shechire na asotwe a esefata ba na mosfo no agye tum se oman ni nyina ta omachi na okunye omunko afo oman ni nyina ko na mu ne di sanani amefo ofidikesi so na menkanche mabunu a omo fidie mu omo ne kodi sanya mransem bonefo sem mamosem ise wo mu si omu tirase e wo fadie mu sansa de a omo aye no antwa yie e bonu na sebi de daye kanono so ni abubu akụkọ da ya mpre da bre ihwe mu ni si form no and there are footages videos ni ade wo mountain people will be picked, people will be arrested, and people will face the full rigors of the law. I'm fa kwanya kro no aso mo approach from penifo potem ho abaso rising to the core and then saving the situation that day e bia na nyo mo a ke beti se soldier fu bia hwero mo nkwa and as e beti se kruma bi so ahwero mo nkwa. They did their best. Now for the trato a certain zungo washidim for rising beyond and above to the extent of no other than a car Toyota Secura as a year for the evacuation. And now show video no papa na car you know my papa glass no. But you know not or yet what a leader was supposed to do. You're born about so done as for the leadership. Now whoever is involved, said the man can make a view. Same humanity for more. Whoever is found culpable will be dealt with according to the laws of this country. Matema yana sena Ghana fo nyina si arehwemu omodi amamo no ene anamotu mpa mwasha asietu ewa galamse ne hono mo bom abaso na emom we sei entime enyensa na ho se mutu anamopa afa ho na mpa wa hodo ho na mo men na nkasa director nkasa wo ho bidie motimi the so called corporate ma menka ne sa ya mo nsa beka mo no matwe mo so amamra no so etimi aye adwuma me na ase why but that's the bread me tell what you for ni na Yansu ya da papa ye Ramamud Kabori wono esuafo anasa asue ya wo mo hwensase ene efomo adododie nso eso no asue no won kasama fomo baako ene no yentu ansem no so emfama mo ye to aso dia na ye da so agina sansem kroya eho enam so ema anopeya Bureau of Public Safety ya ye trinity awa BPS fonso atronkrata e de ababonti a wo mo che post sahene ese enmanim ya wo mehia ese nka post adwumekuo no ebekwa akwachi mrahwe bedwani a wono na ewo esutifi north abato mpesua so honorable Ebenezer Kwekwado enmanim ya no ewo se empanifo etimi eche no ene nipa bia o ka ho a saa arehosemi etimi siye ewo hwediem wei eya menimsem Ghana fo ye nyanim de ekoso yese enurada na basabasa yobi ekoso wempo de na wotwetwe mu no a ewo hwediem broni krom ye no ebe hwediem a 9-4 ekoso wo mo kwa akosi wona wotufo magudie na mom wo say yensuo ne yensase no ekwamu a na mabunu ya wo mo hwediem eto hye wo mo so ane ye bobobo mu bia ewo bros asem beto odwa no Ghana fo nyina ato wono esisu ewe ne trapia na ebi mu kyase antwe ankoyie kura sanse sane nyina ye hwe nim kwanse aban no ebesi efo magudie eto andonom na nkofo bi nso di wo mo hyehyemu no eyade a entimi mo akra ma aban no na ni swado ehu entimi embem na no nam so ama sa asemo esi ye no nkofo bi susu se mrahye bedwani yodo na wesu tifi north abato mpesua so no ne nsa ehyemu bi ono ka ho bi na sa asem ni etimi esi ye eno na nam so ama BPS4 ede nkrata ababonti a wo mo kyese aban no ni benim ya no wo se wotimi eteki action wo eni benim ya no onwe na wonche no na wo mo ede ensemfo enum bi ene ebaye wo mo si de di nka kra se de bi di ka di tu dwa no wo se aban no eche honorable Ebenezer Kwekwado de tosu ebienu wona soldiers for wo mo boban wo eye site awodo gamse site no wo se aban ede bambo mapa ede ma wo mo de tosu emiensa no eye enhihyaye a ebegu akwemu de 9-4 officers no eno so wo se aban no so ede nansi from northern hihyaye gu akwemu na wo mo enye nhwehwemu pa emfa ho de tosu 9
aban no eyese mmarahyɛ bedwafie ɛwɔ sɛ mmarahyɛ bedwani ɔwɔ asutifi north a wɔn susu sɛ wɔn no ɛka ho bi ɛna saa asɛm esi yɛ no wɔn kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ mmarahyɛ bedwafie sɛ wɔn kyi no wɔn yɛ nhwɛmu na wɔn sɛ ampa onimu bia ɛne mmarahyɛ bedwafie ɛwɔ sɛ wɔn de ne fa mmara kwan so wɔn twɛ na so sɛ deɛ sɛ na ɛfata nti wɔn ɛyɛ nsɛmfo a BPS for ɛde ababɔ sɛ wɔn kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ enumere nimia no aban no etimi etu ɛho anamo na wɔ sansɛm kura no nsɛntrɔfoɔ ekopiebo ɛwɔ asutifi north mmarahyɛ bedwani wɔnɔbɔ yewura Ebenezer Kwaku Ado ɛne ebusa nsɛnsɛm a yɛtiti ni o na wokura wogye ne sɛ yɛ no kura na nya no kura wɔne nsɛntrɔfoɔ di nkɔmɔ asɛi ɛna ɔde tudwa Muslim chiefs no one of the prominent chiefs among them. And the first and another Kosina who did Wama Anwadi, the Yama Kamne Samba area for the Timaya. You will inside the one and attack the Kosu. Military no pick up on the buy and there's no occasion. Another man may as a member of parliament. I hope also yellow consequences, but the Koto Muna Minia in Ono. There was a any calmness, but I mean, the opposition and the Abamu. Now, the person said that yeah, Kano, the and time I mean, pray, made out for mobilizing the person said, Muna, government, last state situation, our more sure say, you know, bomb, I know, but. Ajo mani pokasa ye honorable Ebenezer Kwaku Ado no mmarahyɛ bedwani ye wo asutifi north abato mpesua so I was asking one Ghana Police Service one more at the Krata Epija. Na Inspector General of Police IGP Yera Christian Tata Yohonu and Wabo Amanye. What room send ya no one much CID department. Headquarters ya no I want Kramantamu. Said Director of Operations demand 9 months. Ekoye nei nipa benum kwato share one so I was shidiem a half for mantamu no. One shall see any shumapa and fanfa ho. Na entia ya posi for answer kan ye tremua. Na Samra Subjonia wajina Adam Omanfo was Stephen North about 1 person so when Munyamfo Ebenezer Kwaku Ado opanyipai asan hubo mu kakra na womo mfo no krampo kyerɛ sɛ wono ana sha de hye mu kutu panam so ma 9 months ekuo no nka wono to ahye womo so aboro womo fomfram ɛwɔ empotam honom na hwehwɛmu kakra aposifo kyerɛ sɛ wono maye efri na no memenda de ba no atwemu ana sɛ 9 months director ɛne ne team Wamoko aya biaye bia na kuro bia no ban broni krom eno ewo hafomantamu na kwa wamoko ni nyina no agina ban no botaye a waya na sa efumagudi obetu asie titiro ni wonmo a wom famra kwan so ena etu ewo magane mu no enti ebra na moscow yi ko ye no kwasam no se wom kokoto bi samra nte kwa no maba wane bi egusu ada eye adwuma enam so ema wo che wom no wom nya handbag ba ko a na etuo ehyemuo afei mazi etuo no so na mienu ehye bi mu ena wom ko hu se tumu ba no mako aduonu ba ko enso eka ho afei Range Rover yi bi ehyen no ba ko ne yen register ena no so sisi sa site ho Toyota RAV4 yen register ena no so eka ho bi esi ho ana mobile phones a wodo kora de buburuja ena omu ko hu ye enti ebra Naimos ensa kansa ne o ma nyina no ena omu ye se ne mrantie ne maba wa wakere wo mo no wode omu abekọ hwedie police station na waba nan akọ honom sanse wo mo ana asem no ababa hye won mo se ebra wode won mo kọ no apẹ ana wo mu samra hye badwani a wogina modem omanfo wa Stephen North abato ampeso so won manyanfo Ebenezer Kwaku Ado enne mrantie bia ba ho won ba ye omuso munya mrantie mo mo nkorom se sasai say ye adwuma sa 9 months na waba mrahye badwani ewom say wo mrahye badwani de na so se nya mrantie no mo nkosa no de enya de mra no ba ye adwuma sa say wo mu gya wo mo prakope eno mu se mrantie na to ahye wo mo so ene hankofo mu de agu wo mu nse odi yo wo ma yiyi bibia ama wo mu di won mo chia mrantie be sa hansia 600 akọ police station one mama just de na won mo ye no ho no na ano oden ewi eche director Adema Naimos ne shen ya wode ko ye no wo mo sei no a police fonso ne o ma wo de wo mo sei ase dodo no a ebo henya se police station kura no wo mbesan so apagya ade asom na ensiranke nyame se won mo to nsa fra reinforcement team ema won mo fua hafo regional command won mo ebaye a wo baba ye bi ade boaye afei
wo mo de na ase ema zongo chief ye wono ewo hwedie mu se ebere koba na sa no na ansoso anto omanfo no jeje mu abo modin ye pa ema chese asam no wode ye atu yi a emrantie no wom se wono chokora no hyen wom sase no de na so nya wono mo na wo hwe Ghana Police Service etrose won mu jemu ne kura mu kura no na won mo esre womanfo no se obibia da asemi hwehwemu wan ma hyase a wan mo ye na woni abetutu ntoma tietia wo chacha wani mu abazo me wo fa ase nie we ye NDC ni nti enya no we ye MPP ni ade no enya de wo betwea ma okura wo mo sere ye maga na mra ne nya adwuma na firi na du kura woni a wo bechew e wo sa asem we hu no enya de wo betena se ahwe party color ansa na won mo di wasem na akrata ye ba ye panyi pa ya wono ye Deputy Commissioner of Police Director General Public Affairs Mama Grace ansa Akrofi wono na nsa ehyasie afe yekwo ensem ni mu ana yedasoa ejiremu ewo eyegoso ene hwidie mu kwantempon no sukro ye friend broni kromu enura echi ya no namosfo wonom sensem ya esi ho ema wo kiremu se magnu besa hensia ne ekire ena etu ekogu wonom so a enye ntem se police fo anasa bambofo enwo ye ha ebe mu anka baabi ankomo nkwada krampo no anase asamo asie no enka ye nim de efre kire eba neno ena wodi wani ekiremu ewo kwame nkroma suapon no emu a UTAG chapter ya eno ewo ho no one president wonmonyafo obenfo Professor Eric Abavari wano so edina no atomu bi na asemu a woka no wasinipa ya de a wasaye ye no ntine kasa no obehya ase no de aseda rampimo siedu ene abasobode chencheche pa ene de kwa maga na mampanyin Yewura John Dramani Mahama wano na pamfo ya wonom so ehwefo magudie tuo so na wo kyerese de ntia wo bo mabaso no ene se wase wo hwe ya mamra ni mu a ela ye no ema kwan ema wobi etimi etu afumagudie ne titru de bembe ye kwaye brentuo ne yesu wansuwa ho no wono mo hwe agye free wonsem no anasa wo ye eye free ho no wo se eya na motuo papa na aban no etuo enu nti wo bobo na baso nemom asemu a wono de wo de beka kire no ye bia ye kokobo ede ama no ene se ebranko ano wo kasa wo hye de amanipa na bia wo gyina mra no nko aso ede abuma ya enya de ebe ye ehia sa wono benya hofama na wo manya enketesie na wono manya se bia accountability ana se bia nkontabuo mapa any fine your pepepe your etimi etodwa wase sa sodie wose ne de batamra no ho a ebetimi awie mu de ama se ni so ade hunu ene botaye sa aban ne so obetimi eto galam se ana se bia obebra no ase no watimi edru ho na wo kyerese ye den sapan sa se ene emra ene ye ba be ye law ene ye ba be ye law de a wase e we de wan hwa akwasi kwanso no ogina kwantia yenko ofufu asa banche ne bode ne menkani ya wase dada no a eno akasa ene ye besa tene mu na ne kasa no wode kwa awieye no ena wo kyerese akwaya se aban mu mpanyimfo na kasa bi ena wono mo kwa akwaya yedum hitadua kire ena aban no ebo moden sa obetimi etu galam sa ase no na wonom so batanchen na wo kyerese wen wo ka kire wo mo se be ya yentimi famra nkwa na ayi minister de mansoafo de waya de a wanya ordinary Ghanaian ene yetimi aye no yetimi atwenabo so ene de ndenti no ne aye no pasa na nsam na kwa akogo wo kyerese wasa wono matentre ne so etimi edi ehim wasa emre ya ban no kyerese wo behwe na wayi ede afri wode fofora ba behya na mu no kyerese we no ena saban no efa sa kwa we se so a ene galamse no enni gina bi na ni so ade hu so betimi etu ase no ebebem ede ama no Professor Eric Abavari ni nsem wese nyina no enhwe ne mu nwoma Facebook no ni post wo ena wono so wode koto ya awie yatamu a yadane ebiachi ede amamo Mrashebe dweni ya wodo enewe elembele abato mpesua so yo nokro ya eya soafo yo hwe obade ensase obade abode wonsam so honorable Emmanuel Kofi Amaboa wakwakwa ya adroye ede ama police command ye wo elembele na ni nyina eye trucks ena afei motorbikes abodo ena ode koye wo wieye no nya kwan ni centralfo di nkomo ede ode atodwa sa ban no eni suade wunu sa kadie bia ya bambo ahwe ya abodo e wo mamu no wo mu hia no abane de nyina ebre wo mo sebeye na wo mo dwuman na wo mo eye no wo betoko so a aye na bambo mu nsem ebetimi aye pampen
pick up to the police service. I think that, as I stated, what makes our communities work is that the institutions of state that have been mandated to protect us, especially the police, must be given the tools they need to be effective, to be able to work 24 hours a day. I clearly understand the role of the police in ensuring the peace and security of every district. And so when I got the request from the divisional commander, I felt it was so important that we help them in the way to retool them. And interestingly, that's all government is doing, retooling and strengthening institutions and making sure that they are able to also serve the community. Adishma mani pokasa ye honorable Emmanuel Kofi Amabo Awono eye mrashe bedwani yo wo elembele abato mpesua so yo nukro ya ene yeso afa oda lands and natural resource wono ene yekotie ye no na yeto akase bono so yenkwa ahoma ne so tewu na ye ne yensam trani kwame redu obutu atantemantemu ayi nkrokumase nyanyina ibe kaye a dadi lumba eye nwumtini kese pa yo wo omayimu a na siemu ena onyankopoto nsa de frɛ no na wo bra wo to ye no ne busua ebinimo sori agina se kwan a papa no efa so ewu ye no tichu ene ne nua ba ya your friend Akosua Brempoma watch se kwan ya ne nua no fa so a owu ye no onti ase enti ehoma yia se broni kasa ya kase autopsy no ene ya wose ye papa enu mu na ye hwe ya de kra eku no ene no nam so ama wo mutebiri nsam no kra kopie mu wo court ya anano ade ye a na wotwetwe mu kopie mu court no na Akosua Brempoma ene oka otumfo asantimewura ne ntamu a yase ntami sa asana obeka no na kyese baabia untimi mfa asem no nko baabia biem unni odifo bia ansana watimi aka ntam no na maami ka ntam no ewo court wonu mu a empanyufo nananom anu omo ho echi ne dedua asem no akokopie mu manhia eneyi mienu ebusuampanyi no ene Akosua Brempoma wo mu nyina ewo manhia wo mkodu ye no na kyese sama hene ayimfie na wo mkoye a wo kyese court no asem no wo court enti ansana wo beka asem no wo se wo mo ekoyi asem no free court ansana nananom atena asem no so na wo bra asem no ekoso no kwame redu no wo no mu a yenkwa homa no so kwame wotime nka ma ha o wojina menhia sama hene ayimfie pe boyenchemu ede na akosie Bale na minda wa tie bi yi e dia wodi kan atone ho yi na ni chia yi ni abe ma chas ku du fusi ewu hu kan sama e dia trepi e Ghana ni bia sa na na asa wo yi ni chia se ele e ko bi mu e wo pot na e mu na na ababa ka krebi e ko se na so e ma ni ba ni kan ni wa fa o mu yi bi chia fo e ba na ababa ka krebi ho na ni wa se ko du fusi ni mu afi so dia position na fu de claim bit na dia fa ho so mo ye na na se na no ko e dia so na so e ma o ka je ndu bi na so wa o ka yuza to fo en tan ka se di ko so so da dia na wa ka na se se ye mo ko ji ansan dia ni mo e bi ni ko dia na di mo Sompa dia position de ka sa du na di mo en na so ma to ni ko ga no en na na no so wo wa the country so about you can't have na to one no hasi and na adiba ko ba ni no yet na ko have be ala pa na wo na afam only you can convention ya bi no na so ya bi ya ku ba na ja ma hin na afam din ko so na ba ko so ha so se ni se ya so ni ko ya abi a wo ye ni ku dia na no amma intention answer the question dia eko na ni mo bra asamu efi ya dia dan tin na ye tu ni na ye ni ni ba yi bi na tempo ko ta ye no ani se the secret weapon to the so no sai in the secret ya na ka bi no no tra dan tin ni na onu so ya ni se de o mo ko ye no na no se ana mo se asamu ko tin de ye kan ko tin ko ya kan o kan ni ki de na so ko ya yo tin elinti de betunya omo ma dia na mo ko ye asemu na se de ya di de to di na woke ana se credit omo an kan ya de communication dia no omo kan ya enu na mi sia na
the India no mutumi aka na you to say TV na usa ni a ene ye na be so na nya ata na adisua ene tie no pita no edi wa tinkri e court ni na na mu ski no ene the water for ene Nigeria no sa ma hini ahisi ene no yada se papa kwa me redu ene wa ma ne bo na ebusua wo bra na sa se mi koso yenkoni enkotie ensem a sa ma hene ede tudwa ya wa bisofi na na se yenyim free quarters e no meet me design wa he said hey Arizoma eni ayokotie ye lumba ne sister no na wote se woni centralfo edi nkomodo kwa me redu nsem treni ye obutu asantemantemo ayi nkrokumase ono ene ne kodi sankomo yi Area from Taraka Sebo na wuchie for Sompa 106.5 Accra yankwabata hodo ye wo ma Ghana mu kasebo ye enemo yetoa ensem no eso Ghana so for your show menwu mesuamu nsem so no nyamfo Harry na Idrisu wakasa wona wase aban no ahyebo pa se abandada na nneoma hodo ye wo ye ne nyina no nyade a wo beda na tikwa na wode ahwenam so nti wahyase ye wototo nneoma mako sane be na Ghana adehye chichiru ne nwomesua basanso afa na ntuma pa adiefra na we ye tifito mantemu na wakoye ya senior high school sa hodo we wo honom no wo hwe ya abo moden a ade chese enioma hodo bia enia no ene dormitories ahodo ya won mo sisi okoko bia no ehwe ma ye etimito ye na anomo na ye roha na Idrisu abra betro se wenya de ebeso ha na rekura ya dansidie se aban we ba wa ba no wo ba ne basa Ghana fo nyina wo bia betumi enyamu chefentia. I'll be the first to acknowledge the initiative was that of the previous government and to assure you that President John Dramani Mahama, under his research agenda, will continue with every worthy viable initiative of the previous government, save in instances where he is not satisfied with the value for money of that project. If it's adding to Ghana's developmental needs satisfaction, especially in building manpower, President Mahama will continue it. I was sure why you so for your show my Ghana woman so you Haruna Idrisu. Afei yentu faso kodi bresiamo ya wotu ne semo jabom ne fa ye ne enchiremu ewo tempan ne mansimu eno ewo etifi epoye mantamo na rahosem ye no efri woba no so emu enye de wo chiremu a enro akwasie anadwo no ena immigration officers enipa benu wonom ekwaye adwuma ya wonom apon a wo befie na no ena wo manhu de eba ye enipa bonfo bi efri wonom awra etwe tuo ten edisanigu won so ekwawie kire no ne pre mo den ena ato wonom nte no adehye bi ebeboa wonom a wotabiri wonom ya ye kasa ya no makowie mu ewo Upper East Regional Hospital ye no ewo Bogatanga ya woje ayasa ewo emergency medical treatment anase center wono na no mu eda ye kasa ya no empanyimfo ye wo mu ehwe bambo ho nsem no ede atoja se ne ayete ye no eye no kra ne mom enya ade a immigration office no wonom etimide eye release bia ba bonti anase nchechemu bia ne mom de ombetimi akasi so dua no ene se hwehwemu mapa eye ade a wonom ede ahyehye so ya wonom ehwe kwan ye fa so a se nipa bonifo we se baabi omfre ene adekodi enti enam so nti no wobetimi esane etuo edegu immigration officers so na wonom nsem a womo ka ta kire no ene se nansen ya no wohwe niema ekoso na enye fe na enye denso wohwe bambo agina tuko awodo ya edo omosisi yatena ya na se ye borders na awodo so a wose nansen obehwe a nipa bonfo na tuo mani seprewa ede asi wonom so ya nansen ya krampo enche ye no wonom ekoye bie ya assistant immigration control officer 2 AICO2 Rafik Mohammed wono krampo so ehwere ne nkwa wabra na chese yewura bi so efrani se AICO2 upon Daniel wono so krampo nya pray mo den ni nyina no ene se yade a na enipa bonfo wo makọ wonom so adwumekuo eso eba wo mbeto hye wonom so se wonyina mu no wonom ebo mo homoden se enhwehwemu bia esi ase no wo betime ede ahyehyɛ so na
enipabonfo a enipabonsem adol wontrimu ete se de moja empa abo ahuru yetrimu no wonom etimi enwo akira kwan na watwe wonom e de aba begina emrara no wei ene ensem kakra ye no so efri Upper East Region tempani mansinimo ba ye de bi asomwo Omampeni dada Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ono eyo omampeni dada abedi etire ono kro ya ehwe enimu kwan se Ghana fo benya ne mugidie na afi edim enum yi abato a ebekoso primaries no wo mato aba no de amano no abe kura franka e de ama MPP amanyuko no na wotwe wie ye no wo Amanfi West abato mpesua so ewo atoye mantemo na wo bra a wonya kwan ene Ghana fo edi nkomodo de tudwa se odi ne ho behye amanyo semno mo se bio da enye se bia oba be pesika bi ena edie wo mu na emom no oba be ma Ghana fo eni suade hunu etimi abemu a wo che Ghana fo se eba na amanyo semu a odi mu tintiman pa ti emeru so a eya won to aba no mfa ma no media me wo aban me wo politics mo say me pese me boa enipa enye se me hwehwe sika me be kan mo say ye be ye mobile money interoperability no na NDC for say o mo pese o mama contract aye saade no for $1.2 billion. $1.2 billion. Yeba ye na meka se we die omo bebi esika. Enti mempene so. Ena ye cancel no ekoye saade a edi mfaso bebre abre no e costi yen $4.5 million. Endu $5 million po. Na omo pese omo ji $1.2 billion. So you save Ghana over $1 billion. Anka esika na mehwehwe enka menya sika pa enya sa. But ya yena sa. Alishma mani bokasa ye eyo mampeni dada abedi etire Dr. Alhaji Mahmood Bawumia wodo prese nyame adomu a MPP amanyuko no mo ejitafo beto abama no abekura franka e de amanyuko no na woko Pristia Honi Valley nso a just electoral areas here one assembly members dodo no a na coordinators no makomako aduonu nwɔtwe ana wɔn so yi wɔn de se wɔ atrese yi Bawumia wɔn mota na chi papa pase nyame yadom a wɔn na meto franka emfama NPP amanyuko no na wɔn se wɔn no se opanyipe wɔ na gina brane sa konkoma ne agyan yi asokoba na se NPP amanyuko no hunu mɔbɔ wɔ maimu no anka anya asɛm ketwama na ebra ne kuoma no wɔn ane nsɛmtwerɛfo ekasa no moma yenti kakra Kukuru, GMB, Dr. His Excellency, Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, behalf of Pristia Honi Valley, 32 lecture area coordinators, Nyaya Kachina wone say, we are behind you. Isuoto, we are po, humtuo, yase, yani police station kwani nyina kabom, Nyaka Chao say, we are moving forward. Yakoko for Dr. Mahmood Bawumia, thank you. I was your way near Akosua bi Pristia Honi Valley abato mpeso so ya se NPP amanyoko no coordinators ni bi area se Bawumia ene emfa na mra no medi amanyoko no wani mu no kakra bi ene yokoti na yefe ni nkyeremu ewo mrahye bedwem donkuma ya wonom so ewo MPP amanyoko ni dimu asante matemfo enkabom ko no na ekasei wonom ekyere se womo enua ya wono eye mrahye bedwani edema adehye ya womo asante achim south abato mpasoa so onimonyamfo kwaku asante boaten na no akwakoyi ni kana semu a wakaye no wose esoche wonom enu nti no womo etwe womo ho ede efiri ho na abusua wokyere se yewra kwaku asante boaten na semu a wakaye nyina no eni se wonya akwanya no wakotena se na akobotwetwe bi ekoso na semu a wakaye eni se wohwe asante mantamfo a anase asantefo a eyade akane no na entokwa ewo wono ne ashanti wono womo de wono mankasa nkoa na ekosa ekon no na wese ya bakwasama wo biada entimi empepem firi wo na aka eho ama eya asantefo ankasa no wei akwakoye wonsu ene wonban se bia nkoa ene yede wo mo kwaye niema a enye se bia so odehye ankoa akwa adwane no wo mo de nkoa ne yetwe wonum di animu na adehye ni mom edi ekire se be ya enkwa ba wonum betimi afa wonum de ede na wo wonsu yaka ede se wonum kwaso na asem wese na MPP mrahye bedwafo ya wonum wo MPP anasa
sa asante mantem no wonom ede atodwa se emuodu eche wonom amanyoko no nya sa na wonom etie na se bia yede baabi a wo bi frɛ tribalism na we say boabusuakuo we nye we say ntino ontimi meye panyin ma ne nye ye no wo kyerɛ se enye sa na wonom etie ntino sa asemba wonka ho bi ene esika ba wo hyementuti no yewura asɛm a wɔka ya asante boate asɛm a wɔka ye no wono nko a na ne tirimpo ene wono ankasa na adwen na wakyerɛ na emom enya asante mantamfo MPP mrahye bedwafo ya wonom ewo ntino watwe won ho de afri sa ensem we say ehun we enso ne de efri amanyoko ne mo ba eno so mo ensem no mo aso atie Adeshmama Augustine Awutie Kaseboy every Sompa 106.5 FM Accra yamfa seda embenwumeku a ewie womo ada wo benti wonya kase bi etie time herbal mixture ti de yade de eno an time herbal mixture enya no nkwa wontumi eni de eno so onom time herbal mixture ne bi betimi aboa ama wedidi ye pa general body pains na mo ya we no so atu ase ye wo time HH mixture and the capsules no eno emie no kabom na wonom ayade bia ye akotia wo ni pedue no ni nyina ase ebetu mema wontumi nwonso a wote yawo ebebo am wotimi adwonso yie pa wontumi mo adwuma wo mpem ene ye wodawa ni asumu ato baabia no so ebetimi abo am wabo adwuma oba ayimfie wodom no eya no wasiesie ho na mema ni wura ho no mo say yes wo ye Obama pa ye time HH mixture ene ne capsules emanom emema so etimi endom boruemo ewa herbal shop anasa pharmacy shop bia wo boruemu a eya no wabodi no ye beyi bi ede amanase so posu a friend na Watafrija Akosua Agyeiwaa e was 0244417669 0244417669 na one nana entwetwe enkomo ba de wonsan we aduane beye da na eyade ba akopɛ na wie me kanfo ede ama eye onga ane wo de onga ye aduane a ma waduane no anu nsuo no eye de papa se bia wo ye stew bi tomato stew contombre stew be na wo ye ya wo be nya onga spices ni bi ede agumo enko ba bia enkoto spices bia mase bi obi nkodi nkorane wo pe spices a anu nsuo na ede na udi a wo be say yes wo di spices papa de a onga spices na wo di gumo ebetimi abo enkwan wo di bi gumo ebeboa ama aye de papa afa chinchingafo omo amotutu kala wele ni adede ni nyina wonya onga ni bia ebetimi aboa ama aye de your onga 3 mix ginger garlic onion ye di stimunam wo di stimunam a emanam no scent no ejinamu yie papa enya afa na wo be stimunam no na nam no scent no na wo sa tie de bi onga de entesa enti bomodi aboruamu e wo bodwafo no hu wo kwa ya bodi ni sa ope onga spices ni bi na wo be yi bi e de ne bo so de kitwe bi ko na kwajibi na entimi emboa Ewie ebusia na chese onga eye aduane no na stew ahodo ene enkwan ahodo no wo ye no na Joe's bread and pastries wonom se omode hot cake ya ne bo efo na edebre wo sebe ya wo stew ne wonkwan no wo ya wo betimi enya dokono kama de mu se twan na wo de edi na bibia koso ye di amaw na ose yen kan che wo mu a wonom eton dokono wonom eye nhyiamudie ensafo akuakuo ene enwuma ahodo no se empo no wo ebusua no mu doso na bia wo pekenke bi sebeya wo so betimi ede ama o mabo ma no so twede a enya afa na wo kwa akoto aburo akodon ede asi wo be na nsa wo wi a wasa akwa ya akwakora mpa nika bi wo wa emu na de nyina we na ache na ebubu agonkodi ya yade nko a na wose yen kan che so mo ye ni nyina prekunte no mo amoton dokono ne mo ambobo amudin mo fa mo ni enchire mo e wo Joe's bread and pastries na wonum ema mo hot cake na wo ma ye 3 Ghana cedis pe 3 Ghana cedis 1 cedi ne miensa baako na eso emu nsuso ehwam emu nsuso edanya dokono na wo kamu a na jese wafunu mu aka wo ni bia bebacho Joe's cake bomodin a na ekwoje bibia ya wo siesie no anase wo ye ho aduane no ehwote papa saa nsuso na wholesale price and wo de ma wo 3 cedis na ose obetimi so ese deliver ede amount ba bibia da wo ntine wo ye anase bia wo di dwuma bi na obeto nsa afra busuafo ene mpempem nipa ama won ma baba ochidom de ana dokono no enko ha wo no ansa obeto from wo no ansa wo ya ohyeto anase wo stew papa bi na wo de aka ho frɛ wonum sese wo akira kwan no ewo Jones Bakery ne dome or commercial bank na chi ho pe 0256 068832 0256
068822 that is a bibia akoso e de ama 0256 068832 Joe's bread and pastries and a day one hot kenken 3 Ghana cedis e de ebre wo na eno echi no yam vita me ba chow eno so e yankwada aduane wo ba no wanya bosumi ensia e kwana didi ayaya wo ba ne bibia atwem onye no waka na no apie so me pa chow wo ma no yam vita ntia na varieties no so edoso ye wo wheat wo ho ye rice ho ene ye wo aburo maize no so e bi wo wontim pa chow e ya no atra de ama oba no ne a wo pe no na wo de ama na bi won so amole kokoi anase mpo na wiyo koko na obeya na wasa yam vita ne bi de aguma wo se nche akwa ne be tokom ne nyine aye fenua ne no be se de wo ho e na wosum e de agumu be se 16 essential vitamins and minerals e ya zinc iron e de calcium e ka ho ne bi e na ahye moment ne yam vita e ya de FDA for agye atom kope bi na mo fa man kwada no se be ya wonyine no bibia betimi akoso na 20 na 74 anase T74 kane ye nananom edudo ya na wode si mochia so obi a sorry akwada opanyi obehu se wasabo nsu anase kuruwa kapoma na wakwabo ebasa yade de woni ne tonkwanta amapai no eno na 20 na 74 se edudo krona no na waye no so no nko etoa kama mu na wode amawo na wase timebua ebo ho ban ese tu eye nkuda ya chese ebeto ho aye konankoro ya entimi nko afa hepatitis yade no BNC ni nyina tu ase HIV muawa no ebrewa ase etu omu ase na kidney infections anasa obrebo no infections bi aba ho high blood pressure na aba so sugar no a ewo blood no so adoso anasa asthma okoko na hyehye wo anasa ya wo ya arthritis ahototo ya de bi anasa wonumu peja wonasi peja edima no anasa swollen feet no ebi ba so 20 na 74 ebetu ni nyina ase e de ama e general wa bi na dronte no kope bi na bibia entimi enkoye famani pedua no FDA edin stamp esi edroyi so 20 na 74 wokwa awoso peti 74 bomodian na fo ani chemu pharmaceutical shops ahodo mo ene herbal shops mo na ekope bi oba penfo womo manufo e na afenso no enkwada ya womunyanya mfinhye dumie no 20 na 74 wonom entimi enum bi momoden ye enfama mo to me nkyerɛ oba eni beche ho ana de obedachi nanso ubitimi aboana manenya pomodin free ne mofrase yam vita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa mawobano apomodin free ne mofrase yam vita gumo do bebre yam vita a delicious way to grow FDA Agyeiwaa yin krato yatum Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden enanso biem time heba me hya ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esi agyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma oba se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria ibi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 41 Party clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakosia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no
no woduru na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo demufo tontonte yenum nsane efa adwen ne efa adwen ampa say na nanu nim say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratso yi atom Sompa TV Emma Aketuapa Emma Aketuapa adeshima yenkogu ensem ni nyina da abrim ewo eye Tanzania ene Sudan won tokwa chene ye ya honso asori ewo ho no na bese na wotwe enna wotwe mienu so idie ene ekum no ados papa ema okopie mu wo ho a wotwe se eyade aba betodwa se enipa bi mpo a wonom enye Arab fo no eyade a adehye ni bi etuagu won so ene wonom adeda bahat ama obi nso no ewo ho krampa wo magege wo nkwa no e de afri wonom ensem senia asem no esi ekono United Nations for e de wonsa e tenetene eye empanyufo ahodo ya wosa esoma wonom ewo ho ne se wonkwa no nkokrakra ne ma no se won nyina no ase wonsa ehyemu bi e na sa ne ma wese nyina no ekoso na so ne nyina mu no Pope Leo ya wono etoso edunan wono so ede ensem aba betudwa ekyerese etireni trenken kyerese bonte so ne ebefa nkodi ena kokoba ne dedeba wonom nyina ye krobofo ma asem bi eni wa aba ye desikan ena etwente no santokwa aba beda Sudan ene Tanzania so no eya ade a wobetimi aka ama eye asumdwebua so no wonom etimi anoma no nti wakoto asrese wadaroma okra ne ensem akra na kyekede adehye ye wo Tanzania ne Sudan enso na wonom ema bibia enkofom komu ye ne dwoye entimi entodwa na wonom nyina empa dwa entina so ano ebo ano so a ehwo enapomasibre papa wobetimi enya ede ama asumdwe enu nti no Pope akyerese wo ba asem ni mu enu nti obesra de hye ya wonmo amamienu so se efri sabre ya ekodi ntokwa no wontwa no na wometene mu a wogidi se Yesu Kristo ni Maria kronkron ewo na afei de wono behwe aboa ama asumdwe ase de hene ewo amamienu we say entem abusoro so ne gina ne den sam nyina asie na afre no ofedie no de ato ha na nsam wo de bae no de mo akote no bi ayesa IGP ashe CID headquarters here wo nkramantamu sane Akosua ewo Naimos one montamu ewo chesanam so ama enei ebi mukura prepra ne ade ewo hafomantamu no enhwem mapa enkoso Naimos ensemia ye ne yewura Mahmoud Kabore wono eye kasamafo edema eye ensase aso ye no wono so ekasa kyerese ehwehwemu mapa empanyifo edigu akwemu Saso ena Bureau of Public Safety Wamwatron Krata di akoma post sayini chase mrashe bedwani yo wo Esuti North wamreso wombeche no Yakobori nyina mu wie ewo Tanzania ane Sudan one month kwa ye ne Pope Leo the 14th wana no atomo bie no abosoro so ne gina ne densam no asie Akosua Agyeiwaa kwade boaten ane midi mene Obaapa nana ya ketre na fe Oheneyere mame ekuya yeboa esia mabronya busia yebeda mu ase na yama moniti akronto ye sori adwaso ama mame Akosua Agyeiwaa Akosua nhira wode mobro wa semdwumedie no atoaso ede amamo yakra mu nyina
wontumi nkyerɛ nea wo ba ani bɛkyɛ ho anaa deɛ ɔbɛyɛ daakye nanso wobɛtumi aboa no ama n'anya apɔmuden firi ne mmɔfraase. Yamvita yɛde milk papa bi ne Nutrivi ayɛ yɛ nkwadaa